Na ɔpɛ key, ɛna fiewura ne ba kɔyii key de bɛbie dan no maa no. Nti mebaeɛ wɔn abie dan no, ah, saa deɛ wɔn ayɛ deɛ, sɛ yɛ serious o. Me kunu sɛ ne serious sɛ wɔn ɛyɛ ne ho deɛ, wapie na obi ama me key ma bie pono a, wosi yɛ serious. Ah, wodeɛ kɔka kɔka ne bɛtu yɛn, menyɛ sika mede bɛkɔ akɔ adan na medeɛ me ɛhɔ ne metwaa so. Afei metwaa so no na ɛɛtoa so. Me ba ne noa aduane si yɛn ayi ne so, stove so. Nti mepie mebaeɛ no na aduane no nsi so. Nti me ba no bie pono no ano sɛ, "Maame, aduane ne wɔ?" Nam sɛ, "Aduane bɛyɛ wo na wabɛbie pono ama me na ɛdɛn na abisa me aduane?" Nti ɔkɔɛ ne fie wura ne ne mma, ne ne yere ne ne mma no egu aduane no ho di. Ah. Me ba ne bo fu yɛ, ɛna ɔbɛbɔ ɔmo amaneɛ na mefrɛ akwadaa no a ɔde kii bɛbie maa me kunu sɛ, "Wo saa deɛ wo woyɛ bie mu a, mɛbɔ papa amaneɛ. Awo sɛ mo ti mi wura mi dɛm pɛks ano abɛyi na mo a mo de mo pɛ yiyi nneɛma saa adɛ?" Nti meka saa kyerɛ no, anya akwadaa ne dɛ makɔ kurom ba awia, mebaeɛ ne wɔsan gyina pono n'ani bie. Ne nkwadaa no, meme de meme papa din ato no because ɛyɛ baasa wo first born, ɛyɛ wo wɔ baa no, obusuafoɔ na ɛbɛto no baasa din. Yɛyɛ baasafoɔ no, wokura wɔ nim ɛyɛ ama baasafoɔ bia wo first born, ɛyɛ wo ɔbaa na abusuafoɔ na ɛbɛma no baasafoɔ Na din. Kyɛ sɛ ka deɛ woka kyerɛ ne sɛ nka ɔmfa akwadaa ne baako nto wo papa. Ɔmfa din no, me papa din na ɔde maa me first born, ɔmfa ka din no ho ha me me kan. Ɔmfa akwadaa ne nto wo papa, ɛnyɛ no ano no? Ɔmfa daabi, wɔ din yɛn papa din o, but yɛma no din bi. Nti saa panyin a ɔde nsa bene Jeffrey kɔnfa, me papa fɛ no Bidjo Tim, me papa ka sɛ yɛmfɛ no Bidjo Tim, nti ɔmfa Bidjo Tim no nsɔ. Bidjo Tim no yɛ hwan din? Me papa din a ɔde ama. Exactly. Na second bade second no ɔde too ne so. Wɔ so wɔn menyɛ wɔamfa nto so. Na second one nso, me bra adamfo, ɔne me bra na efiri Kegyegye hɔ bɛtɔn ba, nti ebedu baabi a mo fa yɛ sɛ abusua. Ɔmo bɛba bia so, me kunu gye no awa awa atu ma me nua aduane ma yɛ yɛ bibia, nti ɛbɛfa ba ba bra ne bɛfa yɛ sɛ abusua. Okay, eti woamfa wo kunu akyi? Me pa kyɛw, daabi. Maame, hey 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 hey, kɔne. Ma. Kɔne. Ma. Kɔne. Ma. Mprɛ dodoɔ sɛn na mafrɛ Patro wɔ? Three times. Mprɛ dodoɔ sɛn na mafrɛ Patro wɔ? Three times. Hey ladies, ɛmaa no mo wɛn Agya wɔ bɛɛ yi paa bɛgu mmaa no mu ase a, Ekuya baako fi wɔ ha. Hey sister, yɛsɔ wo nan mmienu ne yɛsɔ wo nsa mmienu a, sɛdeɛ ebesi ehu no, ɛbɛyɛ ɔnwanwa, ɛbɛgye wo nsɛm, because me a mete akonnwa yi soɔ no, sɛ mɛka kyerɛ sɛ menim results no koraa na mboa mempɛ nsekuro. Mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛhunu no wɔ ha. Nti doctor send me test na ɔkaa sɛ results na abɛduru no, wɔnie. Mammisa no sɛ doctor kɔɔ sɛn, daabi. Mepɛ sɛ yɛn nyinaa bɛhunu no wɔ ha. Dwonsɔ de yɛn nyinaa sɛ wɔsi excuse ahwɛfoɔ ne atiefoɔ kɔ dwonsɔ ba, yɛbɛ excuse wɔn mo ne yɛakɔ akɔ dwonsɔ aba, because ɔyam hyew a, dwonsɔ na ɛde dwonsɔ ɛne ɛyi yɛfunu keka na nam wada ama emegu mmaa no mu ase wɔ ha. Nti mise bisa wo biem, kae kae wo tirim, wo deɛ kae kae wo tirim sɛ wo ne wɔ bi nya bi ɛyɛ pɛn ɛna ade bɛhyia bɛrima nti no na wo feel sɛ ne dea. Mipatɔ yɛ first born no koraa no, yɛ blɛ ne ho paa, ɔna te hɔ no. Ɛnfa ho, ebi a na mo brɛ, but wo de kɔ bɔɔl baako ani a ɛna fa yɛ, ebi a na ne deɛ ne nfa ɛna fa yɛ na ade brɛ no. Kaekae wo tirim kɔne, kaekae wo tirim kɔne. Efie sɛ na wo ne ɛyi Matthew tena yɛ? Ohun mi na 24, 2012 na ohun mi secondary school. Ebi a mfie 10, mfie 20 saa na mpɛ sɛ mehu. Bɛɛ nfa bɛɛ 14 years. Bɛɛ 14 years, 14 years ne nyinaa no, woanwam wɔ n'akyi, woamfa n'akyi, bɛrima bi yɛ ɛho ho, bɛrima bi yɛ ane wanna, bɛrima bi yɛ ho nsuo ankɔ wo ho? Mepatwɔ, daabi. Yo yo, daabi, mɛba Martin so, Matthew so, na mmom asɛ sɛ ɛyi Facebook mu deɛ, mommra Facebook asɛ kɔne anim ma n'ani kala n'asesa ama me, asɛ ayɛ kɔkɔɔ, asɛ ehu bi ba mu, asɛ ehu bi ba n'anim no, animu no a mihu no n'ano no, mihu n'animu no nɛ asɛ kɔne ayɛmhyehyeɛ wɔ hɔ, air condition wɔ ha, fifire nketenkete te wahunu. Patwɔ, daabi. Fifire nketenkete te. Patwɔ, daabi. Bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ ma. Bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ ma. Breathing. Wo deɛ breathe in, breathe in, ha. Na wagye mu bɔkɔɔ, bɔkɔɔ. Mepakyɛw, mo ni deɛ de check temperature no bi wɔ ha? Na nka mo bɛ check ne temperature no ɛma me hwɛ sɛ kɔ soro anaa, na nka makɔbɔ ne nsuo wɔ yɛ adwaeɛ hɔ aba. Matthew, Matthew, mepakyɛw, yee, dabi, kyia wo deɛ no ma no. I and my husband are one. Nti wo ne na ɛbɛhyɛ. Matthew, Madam. Wadaworo Rule number one. DNA results ba na yɛbɛka no nose mask. Wadaworo ma. Nti wobɛyi ama me. Matthew. No problem. That is rule one. Meda ase. Nneɛma a wogyina soɔ ɛka sɛ nkodaa yi ebetumi aba sɛ wɔn mo nyɛ wo dea no, ɛwɔ nyinasoɔ? Nti na mekaa ɛwɔ sɛ nyinasoɔ. Nti na mekaa sɛ meyɛ suspicious na na wobisa meka ne fudua mu a sɛ memmɛtoo sɛ bɛrima butu no so, na mmom mabɛto bɛrima ɛwɔ me dam two times a mennim saa bɛrima no. Ɛna mesan so kaa sɛ nnipa bebree koraa ɛka sɛ nkwalaa ne nsɛme. Ɛne deɛ day one ɔmo nsɛme, me so menim sɛ ɔmo ne ma no agye sɛ last one ɔmo nsɛme. Ɛna secondly, wastore bɛrima number, wastore bɛrima number wɔka nano sɛ yɛ na ɔyɛ ma ntumi anka ma asɛm. Nti sɛ woama me nkasa a, mɛka ma no. Mepakyɛw, ɛnɛ deɛ anibere aba, eti nyɛ wɔ ma me nkasa. Wei ɛyɛ, wei yɛ aniberesɛm. Sɛ menyɛ saa da berɛ a no menim no ne berɛ a ɛna abɛ ne berɛ a koraa maa me hɔ mɛdidii da, ne papa koraa maa me hɔ mɛdidii da. Hwɛ, na mete baabi a na berɛ a ne baeɛ a wɔbɛtoo me no, berɛ a ne baeɛ a wɔbɛtoo me no, first day, mewɔ adanseni. Me first day me baeɛ na mekura taxi, nti no mede kɔwura fie hɔ a na obie dan no, ɛna obie dan na wɔpagya curtains no to ayi no so. Meka ɛka nokorɛ sɛ maa mɛto sɛ wɔbutu no so, na mmom mebaeɛ na berɛ a ne te akonnwa no mu. Na ɔte akonnwa wode no mu. Ɛmfa nto nkyɛn Na maame. ɔhyɛ, na ɔhyɛ boxer shorts. Dabi, bɛrima no deɛ na ɔhyɛ n'ataare. Ɛna mehu sɛ wɔte ma akonnwa mu na mbisa sɛ wɔfiri na wɔ sɛ wɔfiri ɔmo kurom. First day, second time, the same thing. Ɛna mesan so sɛ nkoraa no, nipa bebree aka, me sɔfo aka, me bra koraa aka sɛ ɔmo nyinaa ɛka sɛ nkoraa no nsɛm. Nti ɛnam meba ɛna me yɛkɔɔ Takyiman nso so no, me mɛkɔ hɔ biara na bɛrima bi mɛduru, mɛkɔ hɔ biara yɛmfa bra ne mɛkɔ, mɛba anwummerɛ biara no, mɛba anwummerɛ biara no na wɔ ne bɛrima bi gyina hɔ. Wobɛhu sɛ boy no wɔhu mi a na wɔde mmirika kɔ. Na wɔde mmirika. Ahɛn, nti nneɛma bebree sisisisi nti ɛma menya adwene mu sɛ ɛna manya adwene mu pɔ sɛ ah, na me yere yi wɔfa m'akyi anaa. Deɛ wɔbaayɛ no a ne wɔredwaneɛ ne mfifiri ate no. Bɛrima no dabi, ɛne ɛnyɛ dɛm o, m'anim yɛ fie Oh, n'anim dabi, bi a ɛso bɛba bia na wɔne bɛrima no gyina ɔdi nkɔmmɔ. Bɛrima no meka nya no bɔne ebi ni a adeɛ kyerɛ wɔdwane. Dabi, wɔredwaneɛ ne kyerɛ sɛ wɔbɛyɛ biribi nti na mfifiri ate no anaa? Dabi, nti maame no wɔma yɛ nkasa. Hwan na meka saa? Ma Marcos, me se suspicion deɛ wɔyɛ yɛ a na menyɛ didie wɔ ne mu, ɛnti a mede baa sɛ mobɛtumi aboa me a ɛbaa ne saa no, ɛna mesesaa me nneɛma de baa Adwira. Ɛna meyɛɛ sɛ deɛ ɛkɔ no saa berɛ nso na me ho mfa me. Ɛna meyɛɛ sɛ deɛ nti a wɔaka bi, ɛna meyɛɛ sɛ ɛnea mesesa nneɛma no aba na mesesa nneɛma no aba no, ɛna mese bra fie wogye wo mma. Ɛyɛ mese bra fie wogye wo mma. Mewɔ adansefoɔ mmienu, me namfo nom mmienu, madamfo nom mmienu a mabɔ ɔmo amaneɛ. Madamfo, meka kyerɛ Filipo, meka kyerɛ madamfo baako, wɔyɛ tikyani, ɛna meka ka kyerɛ me bra baako sɛ bɛn a meba no mekɔ kyerɛ mu akɔsa me ho yareɛ, nti bra na bɛsi nkɔ m'abusua fie kɔtena ase. Ɔnom deɛ wobɛtumi ahwɛ no kakra. Woka kyerɛ ɔmo sɛ W'abusua fie? Ɛɛ, me bra Ɛdeɛ mo me bra w'abusua fie? Ɛyɛ me bra. Wode wo yere kɔtena w'abusua Dabi, sɛ fie? meyare metu kwan mekɔ Wobɔ kyerɛ mu me asomdwie. bra ankasa ankasa, me ne ne yɛ maame baako Na papa dada deɛ baako. mote ne yɛ etu mu. Meba. Dabi. Meba, meba, meba. Sɛ saa berɛ na meyare nkɔbɔ wɔ bi Meba. mesrɛ wo, ma mesrɛ Baabi a moteɛ ne yɛ etu mu. Meba. Ɛna yɛ obi ase. Ka w'ano tu ma me. Nkɔmmɔ no a yɛdi no, ma wɔn wɔwɔ problem, mesrɛ wo. Ɔwɔ problem. Marcos, Marcos, problem a wɔn sɛ ɛma yɛ mmɔ obi adi wɔ ha. Me de me paternity test sɛ deɛ mi ma hu, deɛ mi ma hu no, deɛ mi ma hu no, deɛ ma hu no. Nti ama mayɛ so sɛ nyɛ nnɛ na me ne no tenaeɛ. Mama doctor sere. Even da a wɔyɛ da a meyɛ ne ho adeɛ no koraa no meba da a meyɛ ne ho adeɛ no koraa no meba da a meyɛ ne ho adeɛ koraa no sɔfo koraa kan sɔfo ɛka ne di agorɔ wɔka ne di agorɔ ɛna me bra so aka nti ɛno na nyɛ nnɛ o bɛn nam sɛ me se wɔn mmerɛ fie a wɔse wɔn mma no. Eti sɔfo ka adeɛ yi. O wɔne wɔka di agorɔ sɛ akora yi maame no yɛ tuntum papa no nso yɛ tuntum ba akora yi akɔyɛ kɔkɔɔ sɛ wɔsɛ wɔni o sɛ wɔsɛ wɔna o me ne nyinaa sɔfo nso wɔ kɔnkɔnsa o wɔn deɛ na ɔdi agorɔ sɔfo nsekuro wɔn kura mɛka kyerɛ no wo ne me maame wo bɛsira awadeɛ so abɛhwehwɛ nkyɛnkyɛn wo kura mɛka kyerɛ wo ɛfa ne ho bɛn nti me deɛ me se test no me deɛ maa ma ne sɛ Eh, sei, me deɛ mese test no. Nti ɛnam sɛ wɔse wɔmma bio no, na wɔafrɛ me aka akyerɛ me sɛ wɔmpɛ me bio. Wɔse wɔmpɛ me nsɛm bebree ma. Wɔse wɔmpɛ me, ɛna meyɛɛ sɛ ah. Nti, nti wɔka, wɔyɛɛ sɛ wɔmpɛ me bio, ɔkɔɔ no papa hɔ a nsɛmsɛm. Afei na mɛtena ase no, ɛy, medi yaw wɔ me mu sɛ, nti nkwadaa yi, berɛ a mabrɛ over 10 years, mmɔfra nke, nkwadaa nketenkete wei, emu anifira, emu anifira, emu, wɔn nan a wɔn nan taatae, nkwadaa wei, sɛdeɛ wɔn aha me. Akwadaa wei na nantwie apem na nantwie apem nkwadaa no bi twetwe nti mete hɔ a na ɛyɛ me ya sɛ ma ma meka kyerɛ wo meka kyerɛ wo koraa ka kyerɛ fie wura sɛ wotu a wobɛba fie wɔntu ma yɛ abrɛ wo ne wo mma wo deɛ yɛ ntwa ma Enti deɛ woka no a metwa ma w'ano bɔs nyɛ wo na wo se wobɔɔ me nti wo se wontumi nyɛ me hwee nyankopɔn ma wo kwan a ɛna obɛtumi ayɛ me biribi Frafra ma me ba mesrɛ wo wo deɛ ma ɔka mempɛ frafra sɛ ni mɛka n'asɛm mamfa n'asɛm amma me ne ne nni hɔ me ne ne nni hwee yɛ deɛ no wobɛtumi abisa obi a me ne ne nni hwee Dabɛn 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 twi wei no dabɛn. Wakɔ Ghana abusuafoɔ hɔnom na ɔka sɛ Ghana abusuafoɔ sɛ me wanse mepɛ me mede aduro na ɛyɛɛ no wano anse mepɛ Wɔn na ka kyerɛ wɔ. Ɔka kyerɛ fafani gɛn madam bi me ma ne ho mba bɛn ɔno nso nim asɛm a ɔka yɛ Na nokorɛ sɛ woka nka frafrani menim frafrani bi a wɔnim no bi nka menim wɔbɛ suspect no. nka menim Me deɛ mede me paternity test na baeɛ kwan a ɛfaa so a me sɛ Ghana abusuafoɔ so ɔmo ɔyɛ me wɛɛden ɔno nso ɔmo nso pɛ ɔmo nso pɛ wɛɛden ama ɔmo abusuani no A wopɛ sɛ bɛrima no bɛka nokorɛ no ɛnneɛ nokorɛ bi wɔ hɔ nti na wano ayɛ denden wode wɛde wɛde ada woda so pɛ bɛrima no anaa na de wɔkɔyɛ obi wɛde a w'ani abere Waka na no wɛde bebree na sɛ wɔmpɛ wɛde waka na no wɔ wɛde fidie mu ha nti ɛno deɛ me ma mɛka m'aware asɛm hɔ me deɛ mese nkwadaa no.